Adom TV Premtobre Kasee no na uguso ehwe no ne ya make say animdefo ye banhwehwemu mu a wono aben na fe ehye ahodo mu nso wono konkan pa no wo mahia wo man Ghana mu wo mo hwe kwan ya wo befa so abo man Ghana yenkwia no wo metimi ahye mu kena wo abefo kwan so ene neidie nso ye betimi abo makwia gina ne nan so ehwehwemu mapa eguso a ekoso ewo Asante Mantem ya ekrobi from European Joint Program See Around won hwehwemu yi ekire se ekwan e befa so a eye yensase adodode ewom a esa se yekodua ennuaba ni nnuane wo so a entiminye ye na afensu no engira brane no wahwe ekwanpa so edi aguye eno na wo kire se akuafo a edo eye emfudie ahodo ewo maganam ni wiase afana nyina no wo mo hwe amomo ntete se de be ya asase mu ne ye pa eboama no bai enyini no etimi agina ne naso ora eduadi yeboa enkane no ne kwankyerefo edima CSIR Soil Research Institute ewa Asante Mantem ne Adom Kasee ebo ho nkomo sei ehu se yensase no na hoden esa na asase na hoden so esa na ekire se aduane a mene obi no yebenya di no so no na asem kese ewo ho nti se yama yani amma kwan a yebefa so a yebehwe na asase no ahoden asan yebabio a na chese yenim kodon obrin beka se na emoya nti dia yehwe ne se okwan ben na yebefa so a yebesan ama asase no ahoden aba na niti tru no nso no na ye hwe se ye okwan pa ye befa so a be asase na hoden aba a besan aboa ma ewiemu